na wase so jebre na o hwe na wutie Omene Bour TV. Adon mu no on this episode kwasiada meche akwasi ene akosoa onsu ene omoban kala osha e ma de 3 man kwansem broni beka osi lucky kala sanso ana abrabom no so no woni akwasi ene akosoa enantia ne niye nnesu ebi wo ha ye beboso na wahu ekwan amfaso na nante asomdwem ni anikasem na ne kradua nso no show boss ye betwa ade a kirew na wahu kwasiada for omo kradua na ya kwasi na ya kosoa nso a hyene nso se o kradua no etimi ma 3 man kwansem sanso na etimi bow na wasetena ene wabrabom enema etimi kototen sa woni akwasi akosoa ene akwasi enante a ne su a otada na di yedi kan a meka ho asem eye moto brebia no oye bibia no amono so a emoto eye ne depa na eba dwumaden a no kwasem ne se omo pebre pa enti obekọ asori bia anase adwuma bi mu a asomfo adwuma ewo asori mu no se ye pra epepa ehihye ne yesiesie asori dem ho anase efie ne mpatamu no akosoa ani akwasi ebomoden they are very hard working sana broni ebeka esa na adwuma denti nipa bia one ne benante bia setena ne abrabom no ya na ugya adwuma ade bɔ no so a bibia mu no ne yie na kyene nso se ugya adwuma de bɔ akosoa ene akosoa so a adwuma no ɔno a bɛfa abɔ no bɔ aye ne kama pa okuta aniedin sunsun bi ayakwasi ene akosoa esu ene ban ho asem ene yeken na ne yeden no abrabom ne ma nkoyie kura na okukɔ nanim ehwɛ se ne dwumadie bia betimi akɔkama abambu de ompe enti se woni ne nante na otabu na bamu a no kwasem ne se ompe wo nante baako kura ana se na ne nyi woni ne nante ho ayakwasi ene akosoa wonsu ene wo ban akwasi bia no na no monwom be kase na no monwom a no kwasem ne se onim oba se de yisi krokro no se ne pe na anamontuo no bibia etimi kokama na no ayese pop ya hye ewo na no so eno nti se woni ne nante abrabom no akwasi wode nsam ane nkomo no enam tenten a ode benwan saa nsan no ba na hu se bra akwasi nkomo wei ena ode eba eye ne su ene ne ban no na nika ne sem ne ade gisem se ensankwa wo mo pe pa akwasi fo o mo pensankwa nti se woni ne tu anamo a mesrew asresem ne sirhehe na ode eba no ahwe ya beka se onye serious e wa abrabom nanso na nigia wode eye na dwuma no eye soronko so okase wo ye adwuma dia na ni ku na adwuma ho papa eye akwasi ene akosoa omusu ene ho ban no akosoa bia na asetena mu no o kira nimka mesrew wadaroma eye asusuka akosoa nim eye ahweye ni anamo a wutu ne asetena ne abrabom enema one ne kafa na asetena ne abrabom no ne wahu nante a one ne be nante e wa asetena ene abrabom na meka kira wo se wonso nhyade eye awia enti se akosoa ne akwasi bufu a enyenyenyenyenyenyenyenye otimi bonsen kwa asre ede nanso nakoma ne ba enye asetena mu no se oya akosoa na ne kancheman wo kancheman no a mesewa wadaroma manenkasa na ne bo entimi ntone yem so oya akwasi nso na wo kancheman no na mesewa ana ukunu no na momoden se obegya no amana kasa ama yaudi no afri ne mu na ne na asetena na atimi akokama esan se wo nso nhyade no eye awia etimi boa ebo etimi hwe ma niema bibia akokama ewo niema sanso na etimi sei niema enu ti woni akwasi ene akoso nante a sede na koma ne ba ehwiri no sanso na ne nante a niema obeye amoni agede edanso na kama ensoso na hye ne nso kala wota sha eboa ema otima nkwansem ade kokko ema otima nkwansem kwasede bia no wo sha ade kokko meche red pa kwasiada efo mo cha nso eya kwasi ene akosoa sanso na maroon color meche maroon color bi kana wine color enso so etimi boa ema akwasi ene akosoa wasetena no ema otima nkwansem ebi so fre pink color nso no etimi boa papa ema etima nkwansem na color kwasiada fo sha emmo wo blue color
te se ewiem ekala no meso menta nhye e wo krada na enta mwa krakrakra o wasetena ene wa brabom se wona omo nante a omo dwadie mu no omo asetena mu no omo ntimi nanka enti se wona ne etu anamo bi a mesrew ka kire no se mo nta amfa ne niema emfiri dabi ana eba kasa adwuma omo nkasa pi dabi o desan se omo nim se de yesi kasa se yesi ka asem akwasifo otum se obasoso asam no ho so ye panyini no wanhwe ya obaka se opanya akwasi enimo ananso opanya akwasi ana oba panya akosoa asami wanka ne ye nanso oka fa ne fa oka asam na wanhwe ya obaka se wanka asam ne ye omunim asam ka ayo musu ene omuban eno no hye nyema amekika efa kwasarafo enso na hu se omusu no saa na ede etie eba ware mu nso a omasetera no mabrabom no omunim se de yesi krokro enipa oye bema no yakwasi a ontan krokro ba sanso na yakosia na ontan krokro bema mesero wadaroma de obeyo bia ma wani agi bia no mo ani nso esanse eyenisu ene ne ban eno no eye akwasi akosia ene akwasi wonsu ene oban enho asem ene amekan mesero wadaroma wonya video ya share topeti na akwasi ene akosia bi entibi nya bi na omunya so emfaso me ko kire omo kra dua se beya wonsoso obenya omo so emfaso wonso a wode akwasi ene akosia nso no wo kra dua no aya atoa me kan won se wasere wani age wonnim atoa me de wokọ atoa adua ho na makọ kire se de atoa adua no esitie ne inhira obenya afiri wo kra dua no ho se wo ya akwasi ene akosia na twedi ampo nyankopon enhira na adom a ode adom ewo abode eye dua ene hama enua ho no wonso wanyamu echefa mesrew tweme sima mamentwa me homra na me ba wadaroma ye be kirew akwasi ene akosia omo kra dua Mesho bose me do beba kwasiada fo ye kwasi enne akosia omo kra bia no biai atoa ohwe ho na ye be ma close camera no wahwe ne soro no atoa no fa enso gu ase srempaibo se twedi ampo nyankopon emmo so ya kwasi ene akosia se enso ya odi gu ase se atoa biai etimi ye from ma wasetera ne wabrabo no enema enko from emfa emma enti enso odi gu ase no eka wo woni odomankwa twedi ampo nyankopon na bode ho ne tumi a ode awura duane mu na wonso wonya eso emfaso wo kra duani akwasi ene akosia enu ti hyene nso na entimi emmoa na wasetena ene wabrabo enko kama obetimi abuntwere sanso ena obetimi nso agina ho na wo buntwere nso dia ene kokoto dwanim sei na fa ensuo no egu ase srempa ebo se awurade me akwasi me akosia ma ware enema nkoyi sanso na bedwadie bisikasem enema nkoyi enti awurade emmoa na odwumadie bia wo ye bia na wasetena ne abrabo mu no enema ntimi nya from na twedi ampo nyankopon gei enya unsu a wodi gu ase wo krada bia no na unso niema eko enkan mesel yene sa pepepe na nyankopon enhyira no wonsa enkan enti mesel sesa niema we enso na yele dada efa emma midin ede elder ot Emmanuel bebia no channel no endepa ene de ebrewo share video na drop comment no abra we akwasi ene akosia ye besa ama next episode enti to aswa na channel Omene Bour TV. Shalom, peace be with you. Bye bye.